Ɛde o, anyway, it is well. Nti bafo paper bɛ ne kura o. Daily Guide ne kuta mi. Akwasi, Akwasi, na deɛ di kan no, ɛsɛ Takoradi vessel na ɛmem yɛ Kwasi ada sɛ memenda na anadwo no, ɛsɛ nipa baa wɔtwe bi deɛ kyerɛ sɛ wɔsusu sɛ wɔyɛ Nyame dea. Navyfoɔ ahwehwɛ hwehwɛ ahwehwɛ, wɔatumi agye nipa no bi nkwa, nanso ebinom wɔ hɔ deɛ a ɛno ɛna Daily Guide bɔ ɛho amanneɛ. Ɛna kuu nsɛmsɛm bi ɛba yɛ ɛyɛ Dr Frederick McPam no mu nsɛm no ɛda ho wɔ court, na ɔsɛ security officer a ɔno na kyerɛ sɛ opia no no wɔn deɛ wɔn bɛyɛ biara no, wɔn nkɔmɔdie mu na wɔn meeting ne anyina na ɔsɛ ɔno otie na ɔrecord no ne ade no, ɔno nso wakɔ testify wɔ court, na ne nsɛm wɔka na kyerɛ sɛ coup doctor no kyerɛ sɛ wɔsɛ wɔnaili no, ɛkyerɛ sɛ onim ho bi. Ɛna nana bi nso ahit ground, ɔno nso ɔkɔ for national organizer, ɛne wahyɛ ne campaign ase dendendendenden. Afei court nso so ɛkyerɛ Accra High Court ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Maame Afiasɛwa, ɔno ne ɔtɛmmuafoɔ a ɔtena adwam, na kane MASLOC panin paa yɛ Sedina Tamakloe n'asɛm no, ɔse ɔhwɛ no wayɛ na nneɛma bi wɔ hɔ sɛ ɔmde toto akwan mu, na sɛ ɔni hɔ na court bɛtry no n'akyi a, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ. Nti ɔmfa nneɛma no nyinaa toto no akwan mu ansa na ɔbɛtena asɛm no so adi a watena ase adi sɛ ɔnni ha, na sɛ nhyehyɛ bi a ɔmo bɛgu akwan so ma wɔtumi ama ne try anakɔ so no, ɔmo hwɛ no ɔmo nyɛ. Nti Daily Guide front page nneɛma a ɛwɔ hɔ no mu ebi nie. Right. Anadwo Bata Soma, Daily Graphic. Graphic gye ɔbɔ krataa na mede toa soɔ na kratafa ɛtɔ so 13 no, soafoɔ a wɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm soɔ, Kwaku Agyeman Manu, wɔde nsɛm ato dwa. Ɛna afei Dr. Anafi Asamoa Baa, ɔno agya wɔyɛ presidential coordinator COVID-19 response no, na mpanimfoɔ sɛ wɔn ayɛ nhwehwɛmu 2020 annual report na aba abɔnten, na ɛbaeɛ na bɛto dwa sɛ maternal mortality, sɛ wɔpemfoɔ ɛkɔ awoɔ soɔ na wɔbɛwɔ na wɔbɛfiri mu anaasɛ wɔnya ne ba no, ɛkɔ a na ɛkɔ soro. Ɔmo de afra sɛ anaasɛ 2020 deɛ ntoto 2019 ho a, ɔha mu nkyɛn mu 12 ɛne akyire, ɛna kyerɛ sɛ abɛka na sɛ 12.3%. Nti no wɔsra da ɛyɛ ana nneɛma na ɛwɔ so wɔn ahwɛ no, wɔn totoɔ na apemfoɔ no nso so no, wɔn nso toto wɔn na wɔn ayɛ nnuro bi wɔ hɔ a wɔsɛ wɔnom a hospital na ɛwɔ so wɔkɔ a na wakɔ de kamakama. Center spread of the Daily Graphic newspaper. Big one was say absorption of Ukraine students into country's university. 13 member committee constituted. Na sɛ Ukraine adesuafoɔ no a wɔn kɔ so wɔn kɔ sua adeɛ wɔ Ukraine man mu a ntɔkwa si yɛ a wɔn di mirika baayɛ no, besi nnɛfɛ na mpanimfoɔ ate ho kɔnum tii. Eti kɔnum tii ne kɔtena ase anom tii. Kɔnum tii ah, committee no wɔkɔ akɔtena ase no anom tii na wɔn ahwɛ kɔn bɛfa so a sɛ Ukraine adesuafoɔ no ɔbɛgye wɔn awura yɛ universities a ɛwɔ ɔman Ghana mu. Wɔn sɛ ha medical school ne mu yɛ tight. Ntumi nfa nipa dodo tí wɔn so wɔhwɛ no wɔtumi kyɛ wɔn gu so kakra kasa bi a wɔn adwuma wɔn mmesua no wɔn sua no ɛnka akyire. Tí wɔn ani nsɛm ahodoɔ bi a Daily Graphic de ɔbɔ krataa no ɛde aba. Right. Well, but for Ghanaian Times now, this was one. Ghanaian Times na PAC, Public Accounts Committee, Parliament, wɔn akɔ asetena ɛna wɔn kyerɛ sɛ 10 SHS school ahodoɔ bi wɔ hɔ a wɔn mpanimfoɔ a anaasɛ wɔn ma sika hyɛ wɔn nsa a wɔde yɛ adwuma, yɛnkɔdi dwa, yɛnkɔtɔ wei, yɛnkɔtɔ wei no, wafom mmara, wafom kwan. Nti mmara no hwɛ n'ani wɔn ni. Wɔsi sukuu a wɔka ho asɛm no wɔ Atɔe mantam mu, na wɔn mo nneɛma ɛyɛ ɔsɛ store irregularities ne procurement nneɛma bi wɔ hɔ nom, ɛsɛ kɔ ɛsɛ sɛ kɔ competitive bidding no, wɔn fɛ nkɔ na wɔde wɔn ankasa de afɔ wɔn kwan so, na ne award of supply anaasɛ contract no wɔde ama wɔn ankasa obi a onim no. Na no ɛna PAC ɛkyerɛ sɛ dɛbi, weinom nyinaa nsɛ sɛ ba no saa. Nti no wɔnhwɛ na mmara no ne wɔn ani. Afei nso so wɔsɛ bi wɔ hɔ nso a yɛmfam yoko mmara mu na wɔn nso so nyɛ wɔn hwehwɛmu no ho baabi asɛm no tua, na mmara no ɛsɛ sɛ ɛne wɔn di no nso atumi ne wɔn mu adi. Right. Adwo, ansa na wode bɛto ase ma membra adomonline.com na afei abusua bɛhwɛ 64 year old man na yɛakye no because allegedly wa threaten Supreme Court. In fact, this story, bɔ mmɔden no kɔ adomonline.com na kɔkan bi. Na afei e-levy nsɛm no ɛwɔ ha, telco chamber. Ɛbɔ ne public no against fraudsters because yɛsɛ nkurɔfoɔ deɛ ɔmo ho agye mu a, ɛne yɛsɛ deɛ yɛnnom nkurɔfoɔ ani Aba ne yɛtwa sɛ ɔmo ne deɛ sika. Akwasi. Ɛyɛ asɛm o. Obi dwan wuo no. Na obi nkwan so bɔ na yɛ dɛ bɛkɔ no, wɔtwe dwan no ase. Ɛdeɛ o. Yɛsɛ baabi a Nyankopɔn ɛto no party na ɔbronsam so gyina hɔ ɛyɛ ne weki. Sɛ efie bi hɔ a yɛnwe aboɔ funu nti owu a yɛwɔ ɔmo ɛkɔ frɔ Oh, okay. ɔmo ɔbɛtwe n'ase na ɔde kɔ. Ɔde Nti kɔ. wɔn sɛ boys baabi awu. Ama ani ana hɔ a, ama ani ana hɔ a, na kyerɛ sɛ Ɔmbɛyi wo. yɛde agye wo. Ɔmbɛyi ebi na ɛwɔ ha yi a mɛbie mu yi. ABC News kratɛfo a ɛtɔ so 6, Takoradi, ɔsi fake malam jailed 5 years for fraud. Fake malam paa. Wɔsɛ wase wɔyɛ ayɛ malam fraud. o. Na wɔde ka agye maame bi sika twitwiri die sɛ maame no sunsunbɔne te ne so nti ɔde yi afiri hɔ. Owie, maame yi sɛ ohia nneɛma bi wɔ Togo, ɛmalam nso ɔmfa $10,000 mmra na waa wɔ 770 million wɔ hɔ a. Mebakyɛ o, enti dabi o, na obi aka kyerɛ sɛ honhombɔne te wo so. 70 na ɛda so no koraa, wode ma meam de bɛyɛ ade. Dabi, honhombɔne te wo so nti fa ahe, 700 million bra na yɛnhu honhombɔne. $10,000. Nti 700 million na ekura wo no, Nyankopɔn no kora- wontumi nfa ndane saa honhombɔne no nyɛ biribi. Akwasi. Nyankopɔn no koraa na ɔhwɛ ma ɛde honhombɔne no too wo so no, ɔno koraa ɔbɛgye 77 million. Mewɔ picture bi wɔ maayi no so, yɛwie a mɛsɛn de abrɛ obi kaa watwerɛ kyerɛ, ɔse nipa suro Nyame agye kosua. Nipa nsuro Nyame. Ɔse nipa nsuro Nyame agye agye kosua. Kosua ne snap. Ɔsa. 77 million. Yɛgya de nkosua ne hyena bɛm ɛne bia ɛne no. na ayɛ kama, na ayɛ kama. Yɛ sɛ nipa nsuro Nyame. Ɛyɛ asɛm ɛbaa boro o. mahu sɛ printing press na printing. Enti no na kyɛ sɛ deɛ apolisifoɔ ɛkyee noɔ no, ɛkɔɔto no akɔ asetena. Takoradi Circuit Court ahyɛ sɛ ɛyɛ malam yi a ɔwɔ mfinhyia 49, 49 years yi, ɔnkɔtwerɛ aban kukum mfie maako maako 5. Na saa ɔbaa yi, meyere no na ɔbaa fie a na megyaa no, wɔnya 77 million Ɛde akɔma malam. Sɛ mede kɔma malam. Abena wo kuro Nkurɔfoɔ pɛ sika de nso abɔ wɔ brɛ. gyidi o. Wohu sɛ wɔn yɛ saa na ɛyɛ na ɔmo a dodoɔ na ɔmo ni bradeɛ na ɛyɛ wɔn saa no. Mmom mekɔbɔ Manya bi, mepɛ bi aka ho. Ɛɛ, o sika gade ɛɛ kɔfrɛ mu. Akwasi, maame fa Statement, Daily Statement. Yeah, Daily Statement. Ɔsi yi levy ɛbaa yi no, ɛdɛ biara no ɛma aban 1 million Ghana cedis. Oh wow. Nti bosomi bi Every ebetumi day. anya bɛyɛ Every day ɛna ɛwɔ ha, ɔsi yi 32 million. levy raises over 1 million Ghana cedis a day. A day. Ɔsi over. Na kyerɛ sɛ bosome no yɛbɛtumi anya 32 ɛɛ million. Na wokan kɔ akyerɛ, ɔsi from Ɛyɛ one one institution o. Ɔsi from one collection entity. Adwuma baako mu die o. One collection entity. Menu mmienu deɛ na ɔmo Ɔsi tete saa- yɛ no mae. Ɔkyerɛ mu a, ɔsi Ei, saa saa. entity no 1 million. okita about 75% of the population. Nti sɛ ɔno nko ama 1 million cedis na ɔmo aka no Na bɛka sɛ ho saa deɛ. entity ne nko ara no, yɛmfa sɛ bosome no Ɛne 11 ɛyɛ. yɛbɛtumi anya 33 million wɔ hɔ Ɛyɛ. ansa na 11 nkurɔfoɔ deɛ Nkurɔfoɔ nketenkete deɛ ɛka nketenkete ho. aba abɛka. Oh, but Nti bosome wobɛtumi ama 11 yɛbɛyɛ ɛyɛ. 40 million Ghana cedis. Oh, yeah. Ɛwɔ Kwasi, 11. okurom hospital ni ebesi. Oh, but mo si mami Adakulu ya brɛ paa. Adakulu Health Center. Mɛnka Adakulu deɛ hospital. mu hia mmoa o. Yeah, health center na nkɔ yie. Ɛm sɛ bepɔ no esi hɔ no ka ho. Ɔsɛ. Bepɔ no. Adwoa. Adakulu bepɔ no esi hɔ no ka ho. Bepɔ no Wubiri gu ne ɛwura deɛ. bepɔ no na ama health center ne nkɔ yie. Bepɔ no yɛ tourist attraction o. Yɛbɛsi, yɛbɛsi. Adakulu Health Center mo bua mi. Ɔsi yɛ ti mi bua. Health center deɛ so a. Ɔsɛ. Adakulu Esi hospital. ɛyɛ health center afei ni ɛpɛ si yɛ biem. Na kɔ na ayɛ hospital. Ɛɛ, ne ayɛ Nanso hospital. ka bi ma ɔmo yi. Oh, Nyame Wotu ayɛ wɔ bɛyɛ. ni mɔmɔmɔbɔ yi. Nyame bɛyɛ. Wo anamfo de Kwaku Agyima Manu. Nyame Kwaku Agyima Manu. Na Ɛsɛ okurom mu ni hospital. ɛsɛ wɔadwa mi o. Ɛnɛ yɛn launch fundraising anɔpɛ yi a. Na yɛfa kɔ Adakulu. Ɛsɛ wɔda mo nya abotrɛ, mmerɛ bɛba, mesrɛ mo nya abotrɛ. Bɛda busuafoɔ, meda mo ase. Anɔkye waba adwoa sɛ wabafo radio ambɔ sɛ ɔmode napɔ so napɔ so ɛbrɛ.